sutie sere nsam ni nchemo ankasa etie National Democratic Congress pani ba ko na dida kwan se won beyi ne Franka Tuni ye Dr. Kwabena Duffuor ene wako court eden samankrata abeto won mabato no a wo hwe ayi presidential candidate na fe parliamentary candidate da memenda na wo hwe emu no a wono kura de susu se wo mo album na nipa ne din wo mo no ene ma bi nhyeda enkoyi a won sanka won de enti no ya mo ba bosumi ansa na won mo akosa abato no emumuntu aso Adom TV edeba Kotoni mabosumi de toso dumiensa ena NDC amanyoko no ekwa abato so akwakoyi Franka Tuni ene wo mo ebisi akan ewo emrahebedwa abato no emu enso Dr. Kwabena Duffuor waka wo mo epese etu Franka ema amanyoko no ho ede nkrata akoto court wanim se won fa injunction ento abato no eso kosise album register wo edibeto abano amanyoko yimpanimfo ede de ye papa no ebeba otwemu se de da wo sesie no ehwo techema kakra ne senti amanyoko nimpanimfo enhwe no onye ne yi won nkrata ne mu no o kire se abato mpesua ahanu ne aduso ennum 275 ehwo no emu ahanu ne adu no 220 en wagye atomu a enipa ba se empem aduso 9 ahanso ne adu kononkron 74,799 ena wondi ewomu a wontimi nyuntum se sankofo iwomu eka ho o kire se enipa ba se empemiensa ahankro ne edu 3,910 enso ena ankoho kwan se woto aba wayi womu din efri abato mpesua ahanu ne aduonu no emu na wogidi ye pa se abato enwoma yi a ababeto dwai ya NDC amanyoko no edi ebedi dwuma wa abato ne mu no enya de ebeboa ama abato no akoyi ne senti wo se koto ehwe se bayi a wantwi ye ewo mu no otimi eye ne nyina yi ansa na abato no otimi di ahyehyɛ so